aha ya diena na Akoma boni bien ya da Krista se wada roma ena no ye ne wodi nkomo kakra ye nwie na ye twa aso enti no maybe say asem ya wo fa se oye wo fa se mo mo fas okuboti Evans we ya me ba we your ba obra ba nti oba okay enti no asem a wo kan e free soro ekosi fom e de na wonim fa ho yo Marcus Midasi eni se dia kolane kan nyina no ye no kre minua kuma oyare mre kakra mu ye covid no na odi free mu 2020 nti edru sabre no na covid nti ya mbekwan ya ma sebe ya nkoye enua na yi na se bibia ti sa nti ekusie no no akire no na se ye de kotena se se eja ye kura na chi kura ene ebusuan ye de kohia ye no ene koye se ye pe diadini a se otena yenu kuma no anem ebusuan sorry ya ko dwen ba ya se mina ade okay na busuan pani su de seven kola ho a na busuan pani de ko diade enso vegetai se de mini program bia nti enu achi ena che se me de to emofra na enu se munyina mo age atom dia ene mo papa nso sebe onye wanye wan mo ho hubra na se wanye ayibia bet ni niema de oye niema kakra mia minim a ode me ko asase ne so be premier no miensa ko no si bra ade amayi na wabo wadu lentil window level hona odi duru ye de nti akire no yade no mu no odi nka ka se ka yen try se ye be ye eda no bi mienu bi ama no na watena me na ye nyina me na me ya me kra de me na di ka ya no se o yare sika ya ekura ye ni ya de bo ho bra na si de ne ye betimi asa jai abedi abaye da no nti because me nyi sika nam de aye ade na obi o ka kire ye anuafo no o kae no ye nyina de ayinu ane ye nyina no baako obi aso ni sika o de be ye nti emu na meti se ye so se ye offer na ye ka no enye emeye dan mu mienu no no ntra baako no no so ntra baako ene se o de kae no se akwala na anko ho nti mu ana se minua DJ yi mu o DJ yi mu no ebe komre kakra be se be bosum miensa ko num ho ena me be edi wona de frame no frame se wo kwa asase ne so wo hu se obi ye me wo fa ase no hihye da no nti me frɛ akwala no ena me se why na ma ne kwan se on sabi on to da no so na se won hihye da no ene Marcus wo fa so wa fa ma ndi agro odi matemu ankasa ene kwasi asisi ni jimi de me fa no kwa nti me so me wo kɔ de nti me furi ɛhɔ eba me kiri ba be miensa nche wo so ami se me ba no ma ba bebusa no nti me furu card bai so ami hɔ e bebusa no ho asɛm wo se wonim ho hwe bebusa wo fa ase no and why na bebusa no so me bra kuma opoku opoku ana yes ena me ba ne nche wo so ami e bebusa no ho asɛm wo se wonim ho hwe ena me frɛ akwala no bi ena me ka kyerɛ nse onya da ne sie Marcus
ɛde ɛyi the guys if you bro so bro ka so pam me o di matemwa fe minu ya ne tie eti ho no wo da fom twi opoku no esre han se boatin di watem di matem eti akire ya ana hu se ane bibi wakiri eti ugusu a wo ye no na me ka kire me ba ayi me ban oba ne na epani na we yaba ka kire se won ya kan won tiase a mo fanko police station mi anche no ene ye dey asem no ko askwa police station no ko kire akwala no nti ye frɛ ne busua no afanu no yenyina na ko hyiaye ti ko hyiaye no e ko twa se onyai eda no ho adwuma o sa na ko twa yes ye ngumani mu ase wo police station ampa mo kora mfre ho there be mo gidi papa ana wo refi kakra ye see ye mo enimu ku ase se potopotop just say mu pie kora free police station ho no mo ehunu nan ya mo di pie ye Jesus Christ already volleyball o mo boni chewo already volleyball ni chewo eti ni nyina ne se police ne ka se onya da ne sie na akiri omunya investigation ye busa no da no home papers wo si enini ho omu busa no wo si enini ho akiri am ka se ekohia ikrum draben ohunu mi a odi matem no eno se papers ni nyina wo ha matwa kura gu mi phone so enie kwasia so ye jimifo we jimu ni nyansa wo boro ana wono nsapa se de o city di mpanimfo atemba ha ti di wo di matem wono bia no public nyese bia ye fie public enipa twehia bebre na kolai di man bi kra busa se na branch here wo di atemse di hwan wo ye no na me sma fodu me am say ya na mjina ho na mhwe no enti enipa no bi na ka chense papa no wogina ho no wo di na temsa o se ne kola bani so ade enti me twen me ho free ho ko gina mi sister baako ye frɛ no ode yenko ye kan ni me ko ne nchen ye frɛ no benewa enti me ko ho na me ko gina ho no me gina ho na wo sa ato am ho isa be di matem kwasia oso obema ode kikan kwasia asem famiko police station mi encheme ene o kasa ho sa na boys bi be twen no de no ko ye enu achi ene che se ye di ko hia ye ye abushina no na ka chen se da ne de eti asem o onua ma no e be kan se waso oboda no ho ka 800 million ena me be ka se so oboda no ho ka 800 million asase ye ton senya sebe wanti mi anyimu be se 400 yankoto asase ni bie no wansi bi wo so oboka 800 million to mu ntua ma no no mo mfa fie no ani de wanka ne sa se na no waka no wafidie yi so se ne ne ka wa bo no me de me ka chensem obi enu ho miniska bi am de ma no because me nchire obi e man to me so mfa onko ho sa enti ye di keka ya na me bra no ono me nam di na chi o Australia ena odi ba na o se o frɛ wo mo na me nam me nka ho bi ena odi to nkwala na nim se enka omo nyi da ba akoma kwakubu watin ena kwakubu watin so se enya di obepene ena nkwala watin so ompe dan ba ako na nkwala no se omo so omo de ebeyi da ba akoma omo so de omo so mpe da no na me bra pani ndi bo mama ne sa enti akire na enuafo no ye doso ena omo oni ye wa brochire no ba ko frem se me bra pani asem mo wo kan se omo ti omo hia no na omo di gu ni so na so wo kan se munyai asem ni ma bra ko ache na ono na ebetimi ahwe no waje nkwala no efie ne dia ma wo yo wa brochire no ai enti mi ye bra ba ko ena ono so mo ha no de mu ntumi nye
mpanimfoɔ na ɛwɔ Ghana no ɛwɔ mu wɔ Kumasi no deɛ mu ntumi agye sɛ nea wɔwɔ aburokyire no ne yɛbɛtumi de nidi ama no sɛ wɔn bɛtumi aba ama ntiase aba onim mmra Ghana yɛahyehyɛ wɔ ha eti ɔno ɔbaeɛ no wɔn ankyerɛ ne mu nti akyire na wɔn ba Ghana no a wɔn kɔhyia hɔ no ɛna wɔn ka akyerɛ ne nsɛm no nyinaa mu na wɔsi ɛnɛ monka nkyerɛ bra kwahye na wɔnye ɛda no ma nkwalaa nti na nti wɔn ɛne wɔte aburokyire no anaasɛ ɛsɛ Ghana na ofiri kɔ aburokyire yɛ wɔte ya no kɔɛ nti wɔnim sɛ papa wu a agyapadeɛ no ɛyɛ madea onim agye sɛ bi a ɛnyɛ madea a agye sɛ bi a papa no yɛ will ɛde to hɔ ɛna waka sɛ ebi a momfa ma asomasi na ebi a wamfa ne ma nka ho ɛno deɛ ɛyɛ ne nsamanseɛ ɛsɛ yɛ original bi ntimi ɛntwe ho ma nso but sɛ wanyɛ ayi will bi amfa ho a nti wɔnim sɛ wɔbi nti wɔn nso wɔwu a ne fie yɛ ne wɔfa asefoɔ deɛ na ne madea eti bibusa ne sɛ hwan na ama ne sɛ tumi no a anaasɛ hwan ɛna wɔde ɔyɛ nsamanseɛ ɛde ma no a na wɔte mu bie ɛyɛ abusua no ɔka kyerɛ m sɛ metumi busa no question bia hwan na kae kwakubu akyɛn eti sister Marcus wɔagye me papa besi ɛhɔ nso biem hwɛ ɛm sɛ ɔhyewi ɛna no me ne kasa no me hunu sɛ adwene ne fa me menim so ɔno wi I don't know deɛ no wɔkeka biaa yɛ ade a kyerɛ sɛ na ɛmfa nti ɛm sɛ wɔhye wɔpae wɔnom ɛnsa deɛ ɔnom nsa wɔnom nsa paa wɔtwetwe ebi because afa de tiri deɛ aka no deɛ menim so ɔtwe bia na so ɔnso bie eti na Marco deɛ amaneɛ ɛwɔ hɔ no no because obiara ma ɛnka nkyerɛ ɛnkɔ sankrataa sɛ ni yɛbra wɔyɛ well ɛna wɔde ma yɛ office anaasɛ ɔka kyerɛ obi sɛ wɔwu a yɛmfa da no ma yɛ office no nti bibie ni hɔ saa yo meba na yɛwɔ audio bi wɔ ha atiefoɔ muntie yɛbɛbɔ na muntie ne yie na yɛnyina so misa questions ahodoɔ bi ɛwɔ ha sɛ nti mmɛkɔ na mene na nakorɛdo akɔdi nkɔmmɔ meba yɛbɛbɔ audio no na magyina so ɛne wɔfa ɛdi nkɔmmɔ mabisibisa no questions ahodoɔ bi nana Marcus yɛadɔm na apɔm te sɛ nyame adɔm me ho yɛ paa yɛbɛ crystal so na doctor so ho yɛ nyame adɔm na no mefrɛ na na fiti apa menim sɛ ne number no wasesa no deɛ a saa 0248 no sɛ no mo wei ɛno a last number 24 no megye ɛno a okay ada a wamfa na ebie wɔ na assistant no hɔ oh na assistant no mate okay yɛnkwa meda ase yɛmatiefoɔ nyinaa aha ɛmɔ bibia akɔ aba ɛde ba akoma mu nsɛm dwumadie so medɔfo mebusa sɛ ɔmpɔ no ɛmu te sɛn megye de sɛ wagye me sɛ wɔ fie sɛ nyankopɔn adom ɔho yɛ papaapa ɛnɛ nso ɛyɛ da foforɔ a nyankoropɔn twɛ di ampɔn wɔde adom yɛn na wɔtwe ne kɔ na abɛto yɛn kyerɛ sɛ ɛyɛ na ɛnwanwa ɛyɛ na ɛfɛ nso kyerɛ sɛ nyame ɔne yɛ de ne yie eti piwak natural yɛba se ya ne yɛbusa sɛ ɔmpɔ no ɛmu te sɛn yɛpɛ sɛ wogye yɛ so ɛwɔ fie sɛ nyankopɔn adom ɔho yɛ 3p garlic mixture aduru a ɛnɛ aba Ghana ha enipa nyinaa gye atum na wɔbia ɛnum bie aduru a wɔnum atum sɛ yiw wɔnum aduro ɛde akɔ nipadua no mu ɛno ɛmɛsosɔ yadeɛ so ɛmɛsosɔ yadeɛ no ebetu asie deku amonya fa ahodie enti wɔ Ghana ha baabi bia wɔ bia no Bora pharmacy shop ɛne baabi a yɛtɔn abibiduro wode ebodi ne kɛkɛ 3p garlic mixture mesrɛ ɔtɔ yɛ abɔ ho kɔkɔkɔkɔ ɛhwɛ sɛ ɛyɛ toa ansa na wagye atum sɛ ɛyɛ 3p sɛdeɛ wɔhwɛ no wɔ Akoma FM online sɛdeɛ wɔhwɛ no wɔ Onua TV no mesrɛ twa to wo phone no so oduru pharmacy shop hɔ ɛne baabi a yɛtɔn abibiduro no a wosi aduro yi a maame ɛda me phone so yi ɛnoa bi na mepɛ ɛma obi mfa so kwan na ne wakyenkyena gye ɛbɛboa wo ɛsiane sɛ wokɔ ne yɛkɔdane no kɔma waduro foforɔ a ebia na sɛdeɛ 3p garlic mixture ɛyɛ adwuma ɛwɔ nipadua no mu no na ebia wei no ɛntumi ankɔyɛ adwuma saa amfa ma wo ɛntumi dɔfo twa to phone no so wokɔ a wosɛ wopɛ aduro no a ɛhyɛ box yellow ɛna green ne aduro garlic kɔkɔɔ ɛde ato ho no deɛ ɛda wo phone so yɛ saa pɛpɛpɛ na wopɛ wobɛyi bi de ama wo kɔno nom na abɛhu sɛ aduro no ɛyɛ aduro
gye number na ɛfrɛ doctor ɛne yɛ kasafa frequent urination ɛho sɛ obi adwonso ntɛntɛntɛntɛntɛm dwonso ntɛntɛm kyerɛ sɛ ɛyɛ paa ebi nyɛ wo da wohu sɛ deɛ ɛsitie yɛ number no ɛyɛ 0248 0248 92 92 88 88 24 24 0248 0248 92 92 88 88 24 24 medafo kae sɛ 3p garlic mixture ɛho nkɔmmɔ ɛne ɛne wɔ bɔ yi yɛka sɛ urination anaa wiwi saa na agya ɛnɛ ma ba a w'ani mmeranteɛ so I'm going to wiwi kyerɛ sɛ ɛnyɛ madamfo kura memenkamente wiwi ɛnyɛ bɛtɛ o sɛ uri no ɛna ɔma ne wiwi ama ba a w'ani mmeranteɛ mbɛku yɛ ne o ɔse nana I'm going to wiwi na mesɛ ɛno nso yɛ deɛ ya ɔse oh urine na sister ano ɔden enti dwonso ntɛntɛm no ɛyɛ yadeɛ a ɛbɛha nipa ɛne ɛwɔ urina ɛne ɛwɔ a na wɔkɔ akɔdwonso wɔnyankoropɔn twɛ di ampɔn wɔbɔɔ nipa ba asase yi so no ɔbɔɔ nneɛma bi a tam yɛkɔɔ sukuu agya so yɛsua science kakra sɛ bi de secretion na secretion no kyerɛ sɛ ɛfiri nneɛma bi a ɛwɔ nipadua no mu ɛwɔ sɛ ɛbɛsene kɔ ebia nso ne baabi a ɛfa ɛti mfifire tumi tew kakra ɔdo nsa wano koraa ka hwɛ a ɛyɛ nkyerenkyere kyerɛ sɛ ɛyɛ fi ɛna dwonso nso ɛbɛsene kɔ na dwonso no ɛyɛ wo dwonso twaa no o kidney no ɛne nneɛma na ɛka ho ɛma ɛyɛ nnan no me yɛfrɛ no sɛ urinary tract system yɛdwonso twaa no ɛno na ɛyɛ nipadua no mu adwuma ɛti nsu a wobɛnom aduane a wobɛdie no ɛmu dwonso acidic content no na o kidney no ɛtwetwe ne nkakra saa twetwe ne saa na afei akyim na ɛnam doro bɛɛ mmienu no a ɛsa o kidney na se na ɛfrɛ no sɛ ureters no na ɛso sɛ ko egu bladder no mu enti bladder no na sɛ ɛyɛ mma a bladder no contraste na expande ɛte sɛ ball sɛ wokɔtɔ no foforɔ na adwo a yɛka sɛ ayɛ dɛ adwo na kyerɛ sɛ acontraste amoa ɛna wo pɔmpe no yɛ no wo sɛ mframa no igu mu no na ball no yɛ kɛse saa na bladder no ɛteɛ ayɛ sɛ football enti sɛ dwonso ne mu a na amoa sɛ dwonso bɛgu mu a na emu aspande na adwene na ka kyerɛ sɛ bladder na yɛ ma enti kɔhwie bi gu na doro bɛn no a ɛwɔ bladder no ase tea no mmarima deɛ ɛnam ɔmo prostate no mu ɛna mmarima prostate nso ɛda bladder no aseɛ pɛɛ eti bɛrima enti ɛwɔ sɛ wohwɛ yie sɛ ɛnam yadeɛ dwonso mu yadeɛ ɔnkɔnya bi da na sɛ wonya bi a wɔaduro yɛ 3p garlic mixture because sɛ bɛrima wonya dwonso mu yadeɛ a ahoma na wodwonso fa mu no ɛnam o prostate no mu eti sɛ wonya problem bi a wɔ dwonso twɛ no mu a sɛ bɛka o prostate no ɛyɛ high paa ɛno nti bɛrima wɔ sɛ wonya aduro papa bi sɛ 3p garlic mixture na ade bɔ ho ban sɛ na ɛbɛyɛ a o dwonso twɛ no ɛhaw ɛma ho na ɛma ɛmɛha o prostate ɛna ka ɛho sɛ wonya dwonso twɛ mu haw bɛrima na sɛ ɛka o prostate no a bladder no aseɛ pɛn ɛna prostate no ɛda enti obi wɔ hɔ no mu a dwonso de ne paa nso ntumi nwonso dwonso no ɛma enti wo sɛ bladder no yɛ na ɛyɛ kɛse wo sɛ ɛbɛgye na ɛbɛtɔ prostate no so afei wonya nu baabi a wo sɛ o prostate ɛyɛ kɛse but bladder no a abɛgye ada so no nti no na ɛdondɔn no na ɛyɛ dɛhɛdɛhɛ na ɛyɛ kɛse na afei kɔfɔ haw ɛde abrɛw ɛba saa nso a urethra no doro bɛn na wodwonso fa mu no sɛ o bladder no ɛbɛgye tɔ prostate no sɛ saa no a na amoa ɔn sɛ yɛwɔ catheter no a sɛbi yɛde to mmarima worɔba mu no ɛna sɛ mmarima bɛɛma mu no ɔn sɛ sɛdeɛ yɛ worɔba no saa na urethra no ne su ne ne ban ɛteɛ eti sɛ etimi ɛbɛtɔ so saa no na ama ne emu ne mmoa te dwonso no ɛmma yi sɛ ne yɛde yɛn nsa baabaa mu ɛno so wokɔhu no ɔhen ɛna ade wo nsa akɔ baabaa mu yi sɛ machine ɛna de bɛyɛ ama wo eti na sɛ woyɛ bɛrima eduru bere bi na sɛ dwonso ne mma a doctor ka kyerɛw sɛ gye sɛ yɛde worɔba ɛto bɛrima mu direct na akɔda bladder no mu na atwe dwonso no straight ɛde aba na worɔba yi ebi nnam mpo bra ɛna ɛyɛ ɛdɛn anigye baako pɛ yi ɛno nso sɛ ɛbɛfiri wɔn nsa Ghana ho dwan ɛmmoa owurɛ bɛho wobɛwu ntɛm pɛ 3p garlic mixture ne nom anya biara no ho kyerɛw ho hyehyew ho dwan wɔ Ghana ha ɛno nko adeɛ ɛyɛ bonus ɛwurade bɔ ne special ɛde gye w'ani ɛma wo haw no ɛto atwa mmea mfa worɔba nkɔtum na akɔfo haw ɛde abrɛw wɔaduro ɛyɛ 3p
garlic mixture. Ɛbɛboa pa ama infection ne nyinaa dwonso twa mu haw no wo unya bi na abre bia wani agye ɛwɔ fie hɔnom. Borua pharmacy shop ɛne baabi ɛtɔn bibiduro bia wo se opɛ 3p garlic mixture. Yenyi bi ma wo. Konom ne di adanseɛ. Meka sɛ unhunu deɛ meka bia Francis a na doctor eno nkasa. Number no ɛyɛ 0248 0248 92 88 24 0248 92 88 24. Afei wo yɛ ɔba nso a dwonso twa mu haw no sɛ yɛ dwonso ntɛntɛm no bɛɛma tumi nya bi ɔba wo nso tumi nya bi deɛ kɔfa ba ɛyɛ sɛ obenya bladder mu problem sɛdeɛ meka ya o bladder no dwonso ne ba enso ɔba wokɔgyina wo sɛ wo dwonso a kitikiti na aba na sɛ wahemfie wɔ hyehyew sɛbi na nneɛma bi awia bɔ pɛ sɛ bɛkyerɛkyerɛ nneɛma bebree ofrɛ doctor obenya abɔtra ma wo na ɔno abɔ nkɔmmɔ paa ɛwɔ hyehyew ɛbɔ saa kora no wate nka na ate kɔ bɛɛma yi da wo nkyɛn paa nso nneɛma nkɔ yie ɛmfa ma ɔba na udwane ɔba nso deɛ da bia pi wak na kyerɛ bɛka kyɛw sɛ ɛnyɛ wa ho ɔfɛ ne nipadua na wohu no sɛdeɛ mete wa wohu me aha ɛyɛ deɛ wɔ hɔ na nyame yɛɛyɛ no deɛ mɛma te aseɛ no ɛno ɛne wa ho ɔfɛ enti akɔba sɛ wo deɛ no udwane a ahoɔfɛ no ensipi pɛ 3p nom bibia bɛyɛ correct kama wobɛgyina hu sɛ yes wo ɔbɛasima na aboa wo Johnson tentem no obi nso hɔ no masabio wɔnom nsa bebree ɛno nso mo wadwonso bebree na akɔfo haw ɛde abrɛw afei wonya ɛnam yadeɛ bi a medical bobɔ so yi syphilis gonorrhea ɛne chlamydia hodoɔ no a ɛno nso ɛtumi ma wodwonso tentem onum nsuo bebree na wodwonso bebree a ɛyɛ normal sɛ ne wanum nsuo bɛɛ 10 wodwonso a wo ne obi ani asɛm ɛyɛ nsuo no anadwo wɔ kɔ akɔda ɛnkwan yi o maame kyɛnse ma onum ne nyinaa maame wodwonso anadwo no ayɛ nkwan no a ɛnyɛ yadeɛ bia wanom nkwan wo nso wanom nsuo bebree anadwo kɔ akɔda wanom nsuo ɛnso anadwo dwonso bɛɛ 11 ansa na adeɛ tia sister bra uhia 3p garlic mixture Borua pharmacy shop ɛne baabi ɛtɔn bibiduro bia kɔpɛ bitɔ na ɛnom ɛbɛboa Borua Kumasi Kumasi a Kolenak Herba Dani Herba Kriske Herba ubenya 3p garlic mixture Hofo nko Albert Sam takrade eye AA Mensa Koforidua Gabson Pharmacy ɛwɔ hɔ Mumoni Away Enterprise ɛwɔ wa yɛne cathedral ne din hwɛ ne mu wɔfa kwadwo Herba Temale baabi a electromat no ɛwɔ no a UDS nso Charles Herba ɛwɔ hɔ Little George and Health Alert Clinic ɔmo nyinaa ɛwɔ Nkran Wederma Pharmacy ɛwɔ Ashaman Nkran so kɔ drug lane hɔ a Kings Walk Gopsam ɛna Angel Herba wɔde Ghana ha baabi a wɔ bia Borua pharmacy shop ɛne baabi ɛtɔn bibiduro Herba no ɔse wɔpɛ 3p garlic mixture gibina kɔnom yɛnto futuro nwani wobɛdi adanseɛ ɛde akyerɛ afoforo namba ne agye ne yɛmfa yɛn nkɔmɔtwetwe no ɛnsi na dasane ɛno ɛmɛtoa nkɔmɔtwetwe no ɛso namba no ɛyɛ 0248 92 88 24 0248 92 88 24 Borua pharmacy shop biemu ɛne baabi ɛtɔn bibiduro bodin no 3p garlic mixture baby ediamao nyankopɔ yɛ adoma dasane ɛno bɛdi ahyia yakra nyame onhyia papa bebre oba pakunadu ene exene kara ha ɛyɛ Akoma 87.9 FM Onua TV or say Chrome TV and I wash na fe wutie no ma memra ɛgya kwache abusua panin so na mene no emetwa yɛn nkɔmɔ twetwe no ɛso abusua panin de din kan menka sɛ yade bai ɛna ekum onua I say kidney problem kidney postmortem ɛna ɛka ya na say hospital ya hospital no ɛna de to yɛ no say ɛyɛ kidney problem see a kidney nti oyare ɛda hɔ abɛ sɛ mfia na sa boso mesa yansa na oje mu so very 3-4 years there 3-4 years and son of free move okay but na eyen kakra enti bra ebeka ne to ho e ka ne to wa na ontumi nye no ho hwe kura no wodampem be sen be se ka ensem no die bibiri
na yɛde ne kɔ baabi na ɛhɔ no na nipa no a yɛde ne kɔ ne nkyɛn no ɛyɛ mambi asaman very good ɛne yɛde ne kɔɛ nti yɛkɔɛ a ɛkɔkyerɛ ne mu ɛna kyerɛ sɛ yɛyi yɛ ho nneɛma ɛna ɔyɛ sɛ yɛmfa ne nkɔ fie na yɛma no aduro ɔma yɛduro sɛ yɛmfa ma no honestly tete yɛde nnuro no ɛbaeɛ yɛne nyina ɛbaeɛ no na asɛm no nso fa ne yiri ɔbaa bi a no ɔne te ho yɛ sɛ ɔbaa no sɛbesɛbe mprɛduasa na ɔne bɛrima bi te hɔ ɛma yɛsɛ bɛrima no ɛbɛ na mebra so na yɛsɛ nadamfo paa ne saa bɔɛ no ɛma bɛrima no tee saa no ɔbɛma mebra no wɔ ne sɛ so anya ɔbaa no akyiridi a ɔbɛbɔ ne dua nti ɛno akyi maame no ka saa kyerɛ ne yɛka kyerɛ sɛ ɛfiri kori aduro no wɔse ɛma ɔbaa no ma hɔ bio ɛnsi fie hɔ nti yɛne woba nyinaa ne yɛka sɛm no kyerɛ wo ne yɛka sɛm no kyerɛ wo ne yɛka sɛm no kyerɛ wo ɛne yɛne woba fie ne yɛde medane aduro no ma wɔ ɛne sɛ bi gyaa wo sika kakra nti ne foreign day mewɔ adwuma mu a na wɔfrɛ m sɛ bra pakyɛ adwuma aduro no ade baeɛ no asa ɛnam sɛ okay na woma me sika a mea mɛtumi akɔ ɛnam sɛ okay waka mate nti mamfa sika no ammerɛ no ɛyɛ mmea nkasa ɛnam kɔ kuro no so ɛnam kɔgye aduro no ɛnam de baeɛ nti mede aduro no baeɛ a mede bɛsene kɔɔ me bra no hɔ ɔte ato nsu ha mekɔ kyerɛ sɛ sɛdeɛ no wasi ayɛ no wayɛ kama na kyerɛ sɛ aka ne naase kakraa bi nti mene te hɔ di nkɔmmɔ saa na sɛ kofi aduro yɛ bɛgye wo nti mede aduro no maa no sɛ pɛ no a meyɛ sɛ neɛ mɛkra no no makɔ kwansi a ɔbaa no ne da ne yɛ chamber hall ɔbaa no firi ɛdɛm hɔ apie truly ɔbaa hema sister Kuf meka sɛ mbu amfu a ma bere nyame mebu fu papapapapapa ɛna meka sɛ ɛti sɛ ɛka yɛ mebɔ ne yɛ abusua ne yɛbɔ yi nyinaa no ɛmu bi yɛ nhaw ɛna ɛkyerɛ sɛ mesɔre yɛ nam sɛ mekɔ nti mekɔ no ɛna wɔ sɛ wɔkɔgya me kwa nam sɛ mu ɔnya me kwae ɛna kyerɛ sɛ mede tuteneyɛ da no nsuo boro me nti kyerɛ mekɔ no wafrɛ me bra no aboro amanneɛ sɛ mebaeɛ no mede aduro baeɛ no mama ne sika nti kwansin ɛna me bra no frɛ me to be frank meka sɛ mabu amfu a asɛ deɛ obi a ne sika bi wɔ asɛ deɛ me bra no busa me sɛ kofi so ama ne sika na me sɛ ha na wɔsɛ ma ama ne sika ne sika bi wɔ me nkyɛn anaa so na meba bɛkyerɛ wo de nti a ma ama ne sika no ɛna gya mefa asuo no mu na meba soa me hɔ na mede bɛbɔ amanneɛ sɛ frɛ no abusa no sɛ deɛ na mbaeɛ a mebɛhunu yɛ ɛnam sɛ mekɔɛ bɛrima ɔbaa no a yɛsɛ mu nsi fie hɔ no mekɔ ɔsɛ wɔhyɛ ne dɛm nti mede aduro no ma no a meyɛɛ sɛ mekra no ma ne ɔbaa no so piɛɛ abufuo no nyinaa no ɛna mede ka sɛ ɛneɛ saa nkwase asɛm no deɛ mensi hɔ bio ɛmɛbobɔ nkwase aka biara ɛhɔ no ɛna kyerɛ sɛ mɛmɛdi ɛka saa asɛm no ɛna wɔn mo so di gyina so sɛ ɔyare yɛ me mansi hɔ da ante meka hyɛ nyame anim ɛka ma mebɔ no me nua no ho no ɛnyɛ kaketewa nnipa so bɛdi adanseɛ makwan yɛ nnipa bɛtumi afrɛ adi ho adanseɛ nso deɛ ne nyinaa manka maho mmuayɛ bi anka hwee ɛna kyerɛ sɛ ɛdidi mu a na yadeɛ no sɛ ahwintiiɛ nti ahwintiiɛ no mu a na kyerɛ sɛ wɔde gye yi mu okay nti wɔfiri mu no saa berɛ no a na ɔyare no na mokɔ hɔ ɔka kyerɛ wɔ sɛ bi a monkɔyɛ na ɔhan dan wɔ atɔ nso ahu mpahyɛ yi okay and I'm so proud ma na advance aso wɔde to m'anim nti na ɔpɛ sɛ nka monkɔyɛ mmienu bi ma ne nkɔnkɔtena mu no wɔde to m'anim sɛ na advance aso eti mmea nkasa me yi me bottom sika 30 million ɛde ma ne sɛ ɔmfa nkɔma ifie wura no na ɛgya ɔmfa ne kyɛ sɛ ayɛ sɛ flat okay ɛna ɔrenti okay nti sɛ 1 year ɔmpa ne kyɛ no ɔmfa ma no ɛna kyɛ sɛ
me discount man oni e wotena ho 1 year no 1 year no kra me sure say so nko na Okay. free mo All right. Nti ebra obe free mo no. Tema oyare no na muhu say ne ma no ekwokohwe no ana na ebi kɔ hɔ biti hɔ. Oh, honestly speaking, the bar no die. Ani no. Ye ne no a. Ye ne no a. Akɔni aba ni nyina. Akɔni aba ni nyina. Na yi ban so wen. Ono ne problem na last na me ka say. Ɛhɔ de me bay. Ɛda me ba ha me kan nyina kyerɛ omo wase a. Sɛ wa kwan a ɔde o papa fa so no. O say o papa mfa ne mewura sɛ adwuma yi a sɛ mo mu. O papa mfa ne am ba sɛ adwuma. Nti one o papa tinton tan. Ɛsesa ne ne mafiri ni papa nkyɛn. Papa yade me ne me bra kuma ba ko. Ye ma on ne tosu 12. Ye ba atonsu besin 1990 ekokɔ ba bia onua ne kyerɛ ne ba bia o kyerɛ de ne ade. Ye kwa ye so ye ni mo bi otis Evans. Tina che say papa fi okra na omba ho. Oma ho. Ba si ho. One ye no kra de me si de medro no. Nya fe na betwa ntro. Dabi. Eti we si ho. Till say ye de ne ko ye sad ne ko yi. SDA hospital here wo ayi no. Sofola yi di say. SDA hospital Sofola. Okay. And yet ne ko ye no. Nti ye ho me wo yi adwuma ana me so wo mkram say na ba sa hospital ho. Ya na akwa ntem nti ɛhɔ no oba ho ana. Ɛhɔ na me ko ye na mkoto no. And honestly me bufu yi. Oh what so o papa. Yes. Me bufu no papa oni. Okay. Me keka madwene e kire. Na sa bre na papa wa ani ya otumi hunu ne ba say kra de ne ba no. Oh na nya de bia. Yes wotimi no obi ndi nkomo anase woni yen kasa ne ade. Na me mom de me koto no oti outside me ko hunu say okọ ni papa nchen. Ekọ ni di nkomo anase bia da e pa chew ohu ti say na bia. Ba wo de wo kọ me pa chew kọ na brodo da papa no empire tifi. Me hunu bibi sa. Na pa no da ho. Pan. Na hwan na net ne nchen sa abre no e wo hospital ho. Hospital na sister no e kana sem. Ye yese ma ne nkodi na okodi asem beba no okodi ye no. Ono na net ne nchen. Nti e be ko bia no ono ye koto no. Okay. Anytime bia. Okay. Ebra ofri mu no abusiafo kwa asetena no. Na Evans nka ho na ene sister Penny no ene enuafo bi tama mo na mo ka se bi opapa agya pade se ni se no so mo be hia no na be meyi nka ho. Okay me pa cho eho no omo sister Penny no asem ben na okaye efa opapa efie no ebia mo papa ewu waja efie nti enim se eye ma no edea me sem nam dia de enti e baaye no be ka kire wo mo se mo papa dwapade nyina eye modia. Okay. Wo asase a wasi dan aduru window level enti efie no so ka ho. Okay. Mo ye nipa num enti mo papa bibie no ho a me hia bi e ho na ne sister no ne response eye sen yempe abusuanfa anasen no ka just the buy and say yes sister no o fitin ya no ka say yempe. Okay. O maame just say ye kan sa asem me kan ye no me say menua kuma no me ka say you pokono a wo kan asem o say say mo da no say the da no mamo na mo ko trefio na bibi yemo a ene mo kan kire obi a ebra wo kan say efie no yo mo dia no ene opoku no kan sa asem no na mo bisa ne die nti a o ka say ema no kwa asase no so na ekofio na enam so ma enkwala yi maame esi mo obi enko eda no ho enkwa o mo maame mom ene yi ano sa but enye ne sister no ene kan say enuafo no de yempe fie no ne de enyi manim no mo kan but eye o maame ne bie na no ka say mo ati o eti mo obi enko da enko ho mo fa da no ma wo
na mo amisa wo poku say die nti no wakasa because eye wo mo papa fie na o papa fie no mo nkọ na akasa so wo mu nim na wo mo kọ ho na bibisi a ose ne nyina so ne sen ene de oba hima me kasa bitimi busa an bibisa na etro ensamankọm nso si wo bi so ho ya wo nipa kọ kasa se minim se de esi ba ensamankọm ne sitie na wo mu twa ho frede wonu na mekọso mbewu me ma no mo ahwe me bibisa nso si wo Nsem de Nsem what bi je nokure ensamankọm nso ansi me hunu obi ensamankọm si ni so asemo okay nti omo maame ene kasa but asem ni nyina miti ho me ni woni abusu apani wona bibi asi na very good eti de e course bie ni ho a ye wie bibia ye nyina de sore ye a ye de koye me hunu se ye samankọm kan obi ese me machi ye de sore koye no na samankọm ni si ye de ane minti okay kwakubu ati no ho bibra na mo kansa no no ni ho. Oh, I see. Na papa no so free mo no minim say ya na abusia no esi na so sa ne de na japade apart from you can say efie no ebia ne ho ne ma ne ntade mo bekọ akobie dan no akohwe ne ade mo ahunu ni papers ene ne ne ma efa efie no ho bia ho kasa ne ne mo no ya no ba wanim kakra na me ayo papa no free mo no eye me wo fase kwakubu aten no ene me wo fase adwoana ene yeso wo mko mebra ne dem ho enti wo mko ene yesi nkwala wo ho no mko pam nkwala no enti wo pam nkwala no ene se wo mhye dem ho no a wo mutu eniema no a wo mde ko hunu paper no ene wo yi paper de ko kwakubu aten mo yes ene wo mde yi paper de ko ye asem ni nyina ati ne ho wo mu ne yi paper no yes because ono ateni no ka kire me say paper no won nkyai wo twe aguni phone so kura eni kura no de me pe bia me fenko I see papa no wu ye no mo ye fast and de no kura to do and no so no so oben no so o se ne wo fa yes say one no what area where man adwuma what ya tonsu where bi okay all right na okay enti no breben na mu be hunu se kwakubu aten ekọ efie ho a oye ho adwuma ne wo fa ni wo nachi enya be sen oh e ka se be ekọ ni mu kakra me fan se be busumi siam ho de ikọ no yes ena wa ma abusuafo ho nso ameka se oh ebia ye wo fafi Debi obapa wa ka bibia wa bia de mu behu na ne say onu ankasa ewo ho a wo ye na wo ye da no okay and mo try some best stop it me try say onya da ni sie and we start say obedi matem na maame no omo maame gina ai bro poku ka so omo si asase nso na bibisi a ye omo maame ne di hu ka se ne ma mo nko ho no enkoda no nso agitum se maame aka enti ye nko ho se de wo papa kani etie ne eti wo mo nko eti maame no nso si se be ne ma so a oni be ma no woni eti wo mo wo nkola no nko ho ne wo mo nko na che se eye Evans ne sister maame na oba omo ye emam yi na be ma ba ko ansana ma pomfo no so ye mienu enti no mo nsusu asa maame no oka asa no ye Evans ya mo maame enti na Evans mo nsusu asa because sabre no kwa na ne sister pani ni wo mfie sei oh no eye enye we wie vas kra Evans mo maame enti na Evans wo nyinyini no mo nsha say bi omo beka say no ba pani no okra no we university enye you step mother no ene ka ye o na emom no we mu ankasa maame mu ankasa maame no ti asem no ti asem na maame ne ka ye o ti asem no bi na maame ne ka ye na ne buy next ka ye because na next so hobi wono so fo o maame so say be owo di obi eni ho a say we wo pe eyi edi bra ne papa ne ka asa asem no e ma ehu bo nkwala no so okay enti wo maame ne kire say se mo ate mo obi ensi asase no so enti true die no e no obi ase ne o mo nko ho nti na opoku ase bi nti o hyase pa na ono ate meeting na se bi wo ka ho nti ebetimi abase mu wie no wo frɛ kwakubu ate nka chen se hwe
say the idea na ya told you say ma me kwase mo munsi ho asem na me kan nti ma me nsi mo munsi ho nti say ya told you because no oni ho enti wante de course ho enti die enti na ono hu ne say e ma no mpe enti men kwaso na just obi na ma ne say information oh yes e ma na de course na se na omo ma me se ya enketwa mienu no nso no omo nso ma me se say because no wo man ketwa mienu nso ene papa no honestly enukre de na o ka bibi se nye se ne mama mienu no e wo mampon no a ko beto ne asase no ne mama enketwa no yes ene de wo ka me kura me TV wo ka ma me TV and ko beto ne asase no enti wenti enam nkwala ne ti wenti me wonton okay nti se nkura ne de we ne nkura no ketwa mienu ni nti oso onton no e na kwakubu ate akwagi aboso no nti no saa ne ma mienu no nti e wanton no wo mo so e de we nkura no nkọ ho mo ma me nkọ ho o ma me kura wa brochiri oni Ghana ha so ho enti na ada no wo ka saa nketwa mienu ndi wo mabusua wo bi kwakubu ate wo mabusua wo de baby minya nya kwa me tsuya kama yawo akwala ketwa bi ba ate me hunu tu mi kura abetena kwala no mu o wo bi na ese no kutupa onipa da sani na hyase a wo se no kutupa na nketwa mienu ni nti a wo se we mu kura na nketwa mienu no so we na ni papa mu a wo wata sase ni bi da ho more than 10 years kwakubu ate wo no dabi oboku ai ada na wonka nche ni onko no onkosi wo so ese ye wo mani bi na mani be penia wo mani bi na mu nua kwakubu ate opapa opapa we wo ye japa de ai wo ye kokofuo wa mu na kwaje ye kwakubu ate ni nua mai Evans ne Ernestine wo mo baka na wo mo kopre opapa kokofuo ni no ebusuafo no ko obi a ma ho mepre hwe nye wo mo we mu de semfo ne ho mu nua ma no se ne meka se we mu so ye wo faase enti se edi wo faase ade de a na se wo kwakubu ate no wo so papa wu a wasenka wajapade no de wo papa gya akire no mo so bepre bie se de wo pre on papa de to no na age wo papa kokko na kenta so no wo didi ho enti mebusa ni nua ma no agigina mu no na wo ema no mienu mu nyina mu kuna sisi fia ma mu enti mebusa question se enti wo ukunu sebe woni wo sesi a abusuafo no betumi aba wo faseefo no betumi aba se ye bagida ya baba gidan no kwakubu ate ni nua ma na se yenye abusua no kura tie kire no ye bepene dabi kwakubu ate ni nua ma nso ta na chi eti ai obi ne friend no ba ko ne friend no mo ni pa bonefo pa mo so ya ka boduku no ma hye ma tam fascinator say ayi chiri o hini bi chiri ye na ekatamutini akwatra so dem ne ya tete nyame afa say Evans di case no bae no mo ye yi kakra no me wo fa ase ba ko o frame me e ka chem say wo fa asem no de aduro no say wo na ba mu a bibia to betwa ye ba wo mo so ye di je ba wo mo so ye di brabre no wo ba mu a bibia to betwa nti no ye pa chew ye pese ye nyina ye no ko hia ewo abusua eni omo nya ne ntem because je na ye de ba no ye be serve wo mo big time me be ya mane edi okay odi wonya abutre no me ya me ba papa wo mo nya ne ntem nti me ba ye koso obi anso no me ma mo aso me ma mo aso ati eja kwa chi mo mo nya ne ntem pa because se kwakubu ati nim ne ebobo ba ho no wono ankasa ne ho ato asemu na asem odi ne ho ato ye ba ne hunu da odi plato bala yisu se okoyi na no nkwala we na o se ebre wo eye nkwala nkitinkiti papa yare koda jaache ne yade bie ne ho aso a wo mfrɛ me na me di akire den na wo kwakubu ati ko Dr. Ben this report no ma say nkwala ya poison we poison wo papa and said ye kwakubu ati papa etino na me bi say say mu ye postmortem results na report ne ba ye yes poison yeah far me anam kosin sankrata ye bibia nam de efunu no tama mo de ne ko hospital na wo ka setanos Wednesday ne ho ahwan ya mo de ne ko ye bia nso no doctor ni bia my report to be because I bia my report to be asa enti say ye poison a o mu behunu yes enti no said ye ya kwakubu ati hunu say eye pa no
said ye what you want to say a drone a good pan only because minimum says will be the pan. So I see drinking or the gumu. Afraid ye pan or the gumu. Was a pan on and then the casa was a pan. I think there was so sad good drinking. And said that drink. Empty. Because they will see actually how or Papano was poison. No, now one my details no in total details and what they my and will be awaiting the bonnet and the between I must have vivid explanation, no vivid or more clearly like serious because so obi crap poison obia and your dana nebia or poison modern quite who say oh what did I abushia. What did you know? What did buy? Oh, what did pan on your pan? But wait, dear. Our man is there be Dr. Bia. We call Jachi Ho, Eko Sheno. I say, oh, now, what there is a report to the better about it. Say, oh, now, yes, Uncle poison. So, Dr. Mankohama, Dr. Bia, can't you let me say, a poison. Okay. Deputy. Therefore, Wadaroma, Yamra. Now, what you tie audio ye tie ni ye pa edit ye na fe yamra so na kwaku bu ate de we die won to ni ye ma ye nti sa ba bia di ne be china kwaku metron krasen ka Wadaroma ka bra nanka ye hwe adiwe ayabusia ai so bra na ye mu no ye hwe ne fantu yi so me ba jo ni mu no se de o ka no be ya ko se de o ka ni mu no sisi ala ini ko be na me ba jo so de me ba wo papa ne man idinu praise ahin odo de ahin praise nsa ahin praise man no so ni mo nyina me ba jo me bisa fa se ni ni ba no se bi ya wa se ya wa ni man nyina ne bae ni man ni me se ni man nyina ne bae so no mo ye nai na itu de wo ba wo hu so ba dia wo no mu nyina bi sia so ni mo mu nyina ka wo ba wo no mu nyina bi sia yeah so na mi bisa da me na na di wo papa dia mo bi dia to mo papa di wo papa dia dia du no o ya tu di o ma tu di se o papa tia se no wo japade ofiri mu no ummum na wotua yapade no so tron eno na last we no kasa eno wuji tu zampa una woye ena no se me ba jo serious ni ba wo na kana you did oh really you just principle no too anyway cho na the people who ma wo tia den para no okay hey, Kwaku, as long as I know the one poison, Papa. What is the idea? What can you go for Papa?
Actually, and no number seven music or can or your world, and now you're then another number seven meeting. I remember we broke a good chair or the channel, a Bushan phone is here, manipulated to Sandase. I did say, yeah, I was saying a Bushan is here, none Nipano Waka, now on foot to Susan. Now I, and he didn't say a console him. A console him. What is the guy with them? Their child, mercy. I'm a Nipano, Bobodin, Nipaben or the channel. Now, Nipaben or the channel. I am young contacting now. Young Musampa, a console him, and I say. Nipano or the car. No, over the when I'm building mommy. I know, I'm grand over. Nimia, I know Bona Manese or the Japanese, and I'm Koranan soon, but I'm Bonnie and our Bonnie, on for Japanese, more into or the check. A dining papers are one. A dining papers are one. Oh, do you know? And you know, Papa, so Emma will be manipulated to do some. Okay. It's Mammy Sandy Pandian, Papa, or do the Adinino. There be one I will come. 10% sign GBF one. Nazar, was a two no watch this. One night we look at you free, we were not going to Buffalo. So, and I say, Mammy Dean, what is that? Watch it, and I watch it. And all the man, why, what you know, as you can't say, I didn't know we should have put my way. Utu na mama wo ye dan no na ye bisa say e kwan ben so na de boni oh kan ma ye hu boni kro no e sam de eze I said me gina so a na me gina so kan bisa so mo du papa no boni Bonnie Benya, who can young queen? Almost the kind of Papa Banana. Make us a no crew, Mr. Besides almost the kind of Canana, and your man was a group. Listen, go Mukunu. Papa no money. Papa no money. Okay. Nanka omo papa netie. No money papa netie. Now 2 years. Na den pa na chese nkwara na yesa this adwuma no se odiama hon dan odiama wo ogunbuatin Papa na shia so ma na wine and utu susa
How many never? And then we that Quachina dance here now. This year, Mitchell, yeah. Necessary, I think, Crano, Asia, a dinosaur mount. So, one and no fast. One for dino. And now, can you say? Into Ofano, the person who sees Mammy. Oh, dear, and no already done now. Don't want to know, General. The man who Sidan be my woman, who Sidani man, Manu. Ah, Okuku, Naga, Kaja, what in Unqua, Bushano, Unqua. Never, Moon knows what I said for Moon knows. Hey, then one was it? That was me, material, yes, one or so a boss. Yes, what in ya now, boss. We see material, yes, what in ya now, boss. Not take some movie. Jenina. A boogie, then a boogie. Not do send a boogie, Bagu. Monsieur, on Sidu saying a booyah, oh, bay. Monsieur, a danny book, someone who see it, do say, and a booyah, over 12. And do let you cry. Okay. No, be not with any young count. Not with any young count. Well, and not one book. Not quite so, not quite you know. On to know on the unbending ground. No man is that. What's in the you know, is here. Yes or not, yes, and I mean, I mean, what to do. Maybe one and it's ready. Maybe I'm going to be a meeting time. I feel for the decline and fun for the hospital. And then, if I knew almost so moon, say, Obi, who let him dinner hospital. That I know. No, because no need it. That no need it. Oh, that send it or bar or any piano. I'm not so for bar, but I'm without like you are would be nothing to see an hour for the day. Koku asɛm I was thinking any painful in a show. It's not a cousin come on. Now winning. Because a dia, what shall I say, a boo, not as a papa, no one neglected 9 o'clock, and so Koku, we get down in preview. So bet my twazo, a beer twazo. Salon boom now. Oh, Matilda Okano. Some pardon, no, was all the 2 guy. And Yakukum, as some way, this is Yakukum. Okay, nti mayama wakwaba na minim se watie ene no bia kama na wei eye ohene a wo de asemi kokoda no ohene no na twefo na wo de efe kwakuku ache na oni ne di nkomo a ya dabi kwakubu ate na mebo ne din
wɔhene no na ɛfrɛ Kwaku Boateng a wɔne no edi nkɔmɔ a ɛma yɛtumi enya saa recording yi enti sɛ wo a wohwɛ sɛdeɛ ɔhene no wɔsi no Kwaku Boateng edi nkɔmɔ no a wotumi hu sɛ kyerɛ sɛ ne bonyo deɛ Boateng ka no koraa so kyerɛ sɛ ɛyɛ ne hipa na ha dwen bisa no questions ahodoɔ ti sɛdeɛ yɛbisa no ya deɛ nti ɛna papa bɛwuo na wɔde agyapadeɛ nyinaa bɛma wɔ wɔfaasefoɔ no nkwa na aso no nkwa no wɔfaasefoɔ ne nuanom na abusuapani maame bisa wo sɛ kunua ɛde Kwaku Boateng ba wɔ hɔ ana abusua no ka kyerɛ mo sɛ sesei deɛ osan na ɔka yɛ recording no mu wɔse wɔde ne behyia mo ɛna ɔka kyerɛ sɛ wɔahyira agyapadeɛ no so kɔsɛkɔsɛ ɛde ama ɔno na ne ma initially ne didi wɔse ne ba baako wei na poison papa but recording ni mu no yɛte so wɔse ne ma no poison no ɔde ne ba hɔ ebehyira agyapadeɛ bi so ma no me pa cho da bi me TV bi ete sɛ bia na wo ka sɛ wo bra ka sɛ nka mo nkɔyɛ dan no ebi na nka yenye mienu na nka wo tun kotenam okay ɛna mo ka sɛ mo hwɛ ne yadeɛ na wie no ne sika yɛ de hwɛ no no ɛne yɛntimi nya sika bi ɛnsi ankosi dan ɛna akyire yi mo te ana wo bra no na ka kyerɛ wo sɛ okay sɛ mo de mo sika na hwɛ me yadeɛ de ɛne ma bɔ me wo faase ama ne yɛ sɛ wɔnkɔnkɔ yɛ mienu ɔntra baako mu na me ntra baako mu na unua na ka kyerɛ wo ana sɛ wote no pressa no kan no so anye ɛna wodi free sabe na ɔte ase no na ɔka kyerɛ sɛ ɔnkɔ yɛ tu na ɔno mfa baako ɔno so mfa ntra baako wankɔyɛ no ɛna wodi free mu bɛ abusumi bɛnsia yɛkɔsie n'akyi ɛna wo de ɛkɔɔ daa no ho sɛ wokɔhyehyɛ daa no anaa wokosi ɛna nkwalaa no kɔɔ hɔ kɔfrɛ ɛkɔhunu ɛna wɔn frɛ me ebisa me ho asɛm ɛna me frɛ wo na mbisa wo sɛ hwan na ma wo kwan sɛ kɔsi daa no gya daa no sie ɛneɛ atɛnnie deɛ ɔhada ma wodi matempa ɛma me nam so firi ɛhɔ baabi a meteɛ no ba so a me ɛba me nua kuma no hɔ bɛbusa no ɔno nso ka kyerɛ m sɛ ɔnim ho hwee na mo ne mo brɛ di akɔneaba no wote sɛ bi a ɔka sɛ mema wei mu deɛ medi wɔ mo ho yaw paa wɔ ɛnkora yi se ni nti me agyapadeɛ no mewu a mo mu me fie no mo mu nsi so na odi yaw bi ɔkeka sanse mi saa ma anti bibi saa me se yɛse ne ma no kwa na me nso me yare akyire no na me da yi Mowre hospital me ma me bra no so bɛda saa hospital hɔ bi a me na me bɔ ne ho ka ɛwɔ Mowre me da ha no ɔno so da ha wo nua no kra sɛ die nti kra wantumi amfa wɔ ba ne na ntra sɛ yɛri ankasa no ne ma ne ho do nti we mu ho do nti kra na ahyɛ sɛ ontumi mfa ba mpo dabi ti no ɔdɔ ne ma no na papa da bia na meka sɛ ɔno na sɛ yi ne ma no esi me bra wɔ hyɛ ne ma no bɔne nkwala no oni osi wɔ mfom kete no oni ne ma no ho agro nti kwan bia ni ho a wobetumi no na what be pet ni sem kreda ni ti bi dampo mi ti bi da what ho keka de ne de no ti sese what him one ne yere to akotere mahunu omo ti wo mo bobra ayi papa ne ko hunu ya obeka kire me edani how many rooms am say 7 na 5 7 okay ena omo akwatem na ono Kwaku Boateng no ankasa no wonye ne japade minim baby a waye ne japade di obe won bi enfie be say instru feria akode okay wait me man be say be at 32 30 Kwaku Boateng obabo 32 da fele ni tintiri nyina ni wone mo kasasa kodusini ahaya Akoma 87.9 FM Onia TV ose Chrome TV Akoma bu nsɛm dwumadie no ɛno a ɛna wo hwɛ na yɛhwɛ na watie nsɛm no sɛdeɛ Kwaku Boateng wosi keka ne nsɛm no a na kyerɛ sɛ ɔwɔ nyinasoɔ sɛ enkodan enti ne sɛdeɛ tie bia no Boateng siesie wo ho esan sɛ obɛkɔ akɔyiwa no obɛkɔ akɔkyerɛkyerɛ mu evidence kro ya wo ya kyerɛ sɛ enkodan yi o sɛ Evans na a poison wo papa doctor's report
ɛwɔ hospital bɛn ɛwɔ doctor bɛn doctor bɛn na kan yɛ mpachi wo you ready papa you ready papa haji say bia ɛne wa sɛ deɛ mo pɛsɛ mo yɛ no mo hyia na mo ka ne cool mama enya wɔn mo ade ɛnte saa deɛ a ogya ne bɛhyew yɛ ka kyerɛ wo kwaku bu atɛn ogya no ɛbɛhyew ankasa enti do the needful this a ho bɛkyerɛ yɛnkɔ ne yɛnkɔ fa nut emra nkɔdi nkɔmɔ bɛma ne onyamfo pa that's scientific herbal bɛma na Marcus me just me sɛ obi pɛ ayaresa emu ayaresa baabi a apɔmdi adwumayɛfoɔ wɔ na wɔn mu nim yadeɛ bi antine so a Akoma FM 87.9 Kumasi. yo for medenchia finas scientific herbal research clinic amu bibiara wanya akonya wotie many ade pa se ene wanya akonya na wotie nax dwumadi so in fact ene yebedi nkomo mi no pe okay na nkomo no so mu hu am yi pa da bi ha me di nkomo ya me ka se obi atesa nkomo we bi da be nax ya so ye abusuan for de tie ne se ene yebedi nkomo afa ya Akoma ho coincidentally na nso ya Akoma FM so ya Akoma FM abusuan for Akoma eku nipa do Akoma yare na de ehu na ya wo mu ne se nipa bebira Akoma yare na de wo mko ebato mo hu da na de ya na ho sempa ne se yonkofo bi ho mo de omonya science no sentence no da mo bo mo ne aguso enti e be kire niema bia se wo tinka wo nipadua mu a okay ai bia ye nkai bo se Akoma ne nyede enya adwuma yi no ye very careful if you say Akoma yare amedimbo ni bia beto Ghana ha se na wo dare ene ofrim ye kan ba bia ye tene wa sore abusuan ba bia if you say Akoma yare no edi aboni different pa cardiovascular disease nemum ni di pa sha daka mu boni fa no silent killer no kwa enti eto bi Akoma no embo gidigidi bibia nyew ensiese na wonyare 87.9 Kumasi. enti ewu hia se wo tie mi ana wo hwe mi na edu mebi hu se won sai tititi wonante kakra bi na wa bre obi ho a onum pressure duo still pressure da bi oba check na wasro ma me nye wo number no answer okay but the number ne betudwa na wa friend wa jo special code because dwumadi ekese bi koso nyame ya aduma bo kina ekosi fiada enti number oba free sisia na wa jo special code no bo die nkomo no na wotu anamo aba no eye 0244 12 02 69 0244 12 02 69 after 0243 30 72 76 0243 30 76 mama Akoma nya adwuma yi a okokete so a woda wo bre papa obia da na nkwa wo ho na bia na wo nanse na peja ho ana so asanso abafom ekọ na ebasa edu me bia mo nse ofisa na honam nyina yo basa entini wosisi moja ni ntimi mfro yi nti wanhwe yi a one day once wanhwe ana ya ka kire se na wonyare ene ofrim na ne mama se doctor bi twere ma wo se kotwa ECG we electrocardiogram enye electricity so ye de besisi Akoma no de bia so nsa no nan ene be kire se Akoma no ukoba no eye anasa na dwoba akubi asem bi beto no me ne doctor bi twere ma na unkuta 300 million ya to so about 300 ya untimi nkotwa ne o ka sika eno na ye see nyame ya do akina Wednesday Thursday ni Friday oba ye twa ye ju sika bia 87.9 se ye di Akoma ho nkomo dia ye ntimi nya onuanom mpanifo mienu eye liver ne kidneys eno nso okokwale bu ne komfo no chenkofo bi wo dialysis machines ene timi buansa na liver ne kidney na yadwuma na saafo ne bebre ye nkofo no mo ntan cheki o liver no mo kidneys ba hemfiri wo mo efise nei doctor Churema say koye abdominal scan yen check liver no kidneys oyo ba yentwa awode ne kan ho be ma yentwa prostate nkan mama se hunguta 4 million na menko eno nso ye de aka ho se wo ba ye nyiska bia
Oh, Yanyiska. You're very free. On say, a do maybe a house to because a baby free, but one child crow. Ye 2 days, actually, we see. Mama, ye didn't come off her, come live and kidneys and what they are, ye mojum. Ye baby, and so I know ye didn't from my home. If you are able to syphilis, hepatitis B, malaria, typhoid, any June so much, you will be in the blood sugar, just will baby and the sugar and credit. Will be in the blood group. Mama, test a whole Robert and my boys who call hospital, be another doctor as a quiet. Now could touch it to 5 million a year amount, and don't see any free mobile. Once I say we be see though. A busy Ghana had that. Now the Yami Yan say, only Wednesday, Thursday, and Friday is pay. Now all banks shake a cabin over. Obey our card is 50 cities. Consultation 50. And if you want can it brought it to 15 million, but being free. Mama, but the number never to any location, no mamma can say way. At the current tea, I also be a 2 idea with one among the set it you. Or more unknown draw a quite if you are quite toye. A Chelsea catch dear. A pie, say, my, or many a tons of if you say, Mamma, say you should papa and Kosua, I had a man, with China, Emma, I be a chance one your day, Emma. Nanya doctor been an it's more than Anna Besso be a Shannon son. Ain't now corn and chain, one can say Akoma, could scan, Koyela boy, Koyewi. Doctor didn't miss any boarding. Oh, Crowton and Mubabu was a B school. Oh, Nisika. And the better work as a quiet test, 15 million. And to what was about to machine Bizuka. Now, we are seeing all their 2 tiso. Now, we are what you see, Kakasi, Oberman, Dronan, one on our own toe. Namia, 15 million for Shubutu. What they buy test for free to our card 50 consultation 50. Mama, Obuha, Onimsoyare. Go penayare every day you near Sibit baby. You more own pay. Now see a young woman who dear more do them quadia. Obeto Duka Cassidy or what they bet me. Mama, there be a teacher one day, Jano. If you my who say I in the house. So no more doing we are. Obesaba. We send of who Roman do no more you. Manaya and a caca crabby boy and Yaquenya because Okucha scam, Okucha 4 million. To resist or call doctor and Robium said Dr. Manamo Dono is a Kutra scan on 4 million into review the uncle. Yes, see. Obey if you're winning in a free way, none word drew. Not one word when we are. Sabe if you're winning for free beam. May say Ariana Aquana. Yamiadum, Wadum branches me and son and a Wagana. Yanni Oak Master day. I hear Macobin. What is his station? Test station also called Nask. When you're Raquine. So one kaya and come from Muntipa. You were Taifa. Offer Taifa can also be so blue kiosks. Ubedu and Nask, somebody can see ho. No one follow baby as somebody on no waba. And Kramesawo Spenters. Or also be so Rainbow Supermarket. Behind Rainbow Electronics, a while and a war. To be the number ye mount. Over friend, what you special could never mess with my best friend. With the mess mechanic place, a mess. What your number now? Family Pama Akoma 10. Family part 10. 10. No one so cat. And some of your market, no one so maybe. It is so boa. Unyamwe, but AB and on fun if you to Unia TV and I say Akoma FM. It's now what the amount now so what you being quack. They say ya noon drew a bread do. Na once and for all, you are no. The intimate who dry at the Bema. When you can so go on the problem, and say, Doctor Wakasa sounds one way already. Mamma and Bobo already. No, we are sitting here. How no? Fabra. Many moon, so they can say, would they also, would they typhoid, would they are war, would they are black? Many more free. We saw for number of a friend, why do special code no? 0244 0244 12 02 69 0244 12 02 69 okay 0243 30 72 76 0243 30 72 76 Mama asempadie etia sempantete nyina say hospital bi o wiase se lab ne scan eni akoma ho nhia ne hwehwemu nhia
could be a hospital and call laboratory say koye lab could just can koye we and also na ne boy the 15 million na unyanti de bia wokwa ye bo nsa no kekene ama unduru no ene de akonya naba sinya bia do china Wednesday Thursday and Friday Accra aye taifa Spentes and afi Kumasi ahenema kokoben tinyame ya adoma gi number we na free oba o card 50 na consultation 50 free na gi code na free obi kan na mombra ma bibia nkoye mai number ne 0244 12 69 0244 12 69 afi number ofra me na me fa na me din komo so no ye 0243 30 72 76 0243 30 Okay, remember Makwaba at about 87.9 FM on your TV or say Chrome TV. Now, I was happening. Okay, what can we see we won't see when other than a man there one can't almost say almost unquoye dinner on them. Because or catch them or catch a wafa say. Sabreno. Nem kwalano. Sabi. No muni adwuma. Muni adwuma me da say. Na ye kwa ho mane so. Eno se bra ye kasa no ye bo omo e papa nua ba ko a de owa abrochire no. George. Na George say ono so e wo ketewa bi ka chenti ye nkwane ne nkasa. Hello George. Where ye Akwasia de red. Red. Yo okay. Akwasia de asemi ade na wonim efa ho kakra bi. And I'm going to call GNTC. And now, maybe free GNTC. Maybe free one now, Coca-Cola, and Unia Ska. And Obaka Jam so I got top pro to be. No be sit down, no de me at them. And Papa Mayamano, and Sana Mew. And I'm talking. And yeah, no, not the Mia Bruchy by. It is 20 to see a buy no sign a buy. Minister of Fair. We ain't find one on your suit, Debbie, Kofi. One clapper, and the other one in Ansana, your friends say, Yakadano wants them. And Tiampa, you buy no any or an then call hospital, say, you're showing a kidney problem. And Tiani Botanic aside knows that Tedia or Chun Rubia mine, we can give it to me at Todia Breno. And you're starting and maybe the chop money, but I'm Mr. Grace and so the Eddie, friends, I drew. Nico, Edrive, Portibiano, or the room at the Abren. And to it is we are not a Dana, we are now a friend saying, Kokubatin, Adjuana, one coffee, and Kofa, Papano, Badia documents. Emma, girl, no, and a still no call, then I know immigration Mukwayu. Walk Crano, me Simon Sitaman call a winning back, a certificate for France and with Miyako. Et Dano, Papa, win Dana, a Kokubatin, and you know, a friend saying, I don't know paper every day more. And almost 3 1 and I just say, a quiet modia. And you know, friend, and still I was a dada. When I'm papa, and I'm sitting away, and I'm sitting to was, the empower and almost I ration in the coin to coin now, Okoji Mu Holm. And all kinds of papa no edit damage and our boy. A down of 50% combat on line cry. And I'm catching me and say, what tone line one, many in year, and 2 years. Now, the drone beyond better man be a better. So, and what did it one match as a copper primo I go home. I was a penny fine because I freedom. And to me, we are cracked and done up papa no Adwana any a cocubat in a caran on the person in Gano and Colani and certificate no best certificate. I know or bag you no more time on the coy. And to only we are cracked and done up papa new year. And yet, dear Papandi be a chain or on fit beyond channel. On fit beyond channel. What is a Amano? What on proton found the Amano? What is a Kwakuano? What are crying after? And to me, dear Papandi, a dime be a man, one for be a man.
papa si sabe kurasa dan o apumso oko ofri atwagogo oko no ode chemo se wo sta panini ni kunu na timu dan na wo de obi ne ma de o pesa o di enya de nje eti enya de aye no kre okay papa no e de ma no na no kwa me ne bra no Australia ne kasai na mka ti san kwala ne dan no so se kwache na agye ade no so ma ato ne di ade enti wo so hwe na wo de kwala ne dan de ma o Yes, I'm not a team. Me da se papa Nsem me won so wa kire de wonim efa asem no ho nti yewra nyame nhira wo pa bibia ni a yetu wanamon enti bibia ni a ye besan aba wo nche ni ene wakwa akodi enkomo wa fa hwe ama no ofiri mu no ena wo ne sister no na no ye frɛ no no aka se media minim ho he enti media mu wo bia mumisa wa ɔne ne me no ene kuya wo mo kokɔ fa papers no just enipa ne ti wo nyina no na mo bɔ mpa yesi wongu na odi oye na ade akora wu na wo mo pre ho no munim se kyere wo e na mo bewu munim okay Hepa square back capsules make a for the amount brabo afọ aduro enu nti bomode a na ema wonsa entumi enka bi sisi a enti abusua pani on sa na wo ka so mo simu mehia wadawro mamode mu nko sa nhia mu ne mayan etu ho na mo mayan mu ani we asa de be ya de ya pese ye no ye betumi aye ne ntem se munya nko asetra ne nwie ya ye nim de be pie akire enti no ye ntumi ntu anamon ti munya ne ntem na afei ye hu de besie ne ye so ye hu ya anamon ebetu mokɔ no so apagya ne nsa ya pagye nsa na mo mokɔ na so obeye mema ya so ye betre ne ye mensem me das yo nya me nsa won so agya kwache enti mansanka pasco 0557453579 na wa mansanka katake baf pharmaceutical services center imlet herbal supplement no so bebo apomode no pharmacy bia mu enye na 0555610592 na oma wonsa akabi grofa ye mojadura onum ebobo mfichi kuro mu wonnam wadidie mu general well-being ni mu ni nyina ebeboa wo papa ma no mema nom enu ti grofa ye mojaduro papa ubenya bia to pharmacy bia mu frɛ 0244596532 0244596532 na ema wonsa enka ebi na kingdom herbal center ne de kingdom garlic capsules enu ne bitters yaba enu no ebi immune system onai no say it treat stroke enu yade enka ye nyina ebeko kingdom ginseng power capsules no be medress yade why you emere won pem no bi tremendous capsules no huro mako chioku menu mo ema e watch some table find something kingdom co capsules no so de ene koko ene ha wo yemtimu a sisi yade wani su ye wisisi ni nyina ebefiri ho kingdom herbal center e wo cash draggling ukọ pharmacy ne ba so bia ma yenre ubenya bi 0597298855 0597298855 Dr. Kodivu original bamne ne yade aba wanya kwahia ma sisi mu abu ukoto dwemu abu wachiri bramo ho aka me se wu adabo mode aso bema wonsa akabie fibroid na stroke ne yade kaye ne de mesew wukọ Dr. Kodivu Herbal Center we confie chiama eno no obehwa pa na wukoto original Dr. Kodivu bam ne bia eya apagya ne hwase unu si achro original bam wa Dr. Kodivu na no nsapa original one no eno no Fred Doctor e was 059-810-0244 059-810-0244 na Emma wonsa enka ebi na mbom no go so free no ahom ne yakafo wonom e de ama wo go so free no ahom si adaworo mabomode na bra wo de hye na wawuo no se wunya duru wo pepepa ene ne yaka nyina no wo behwa aya ma akaba eyi no ntoto everything ni nyina no omo beye no waje wonsa na de wo ko ba bi asafo labor asafo obeleba no wani aka de kokko board da no na hwe ne mo ye bisakala to fre 0243737457 0243737457 mama home sisi ya lagu mess no eno so ye tobra papa we di si so na miensa na abene eno so dwa na woso eno tu ni adwuma ya akofa bi na ekokoton ubenya bi o provision ni supermarket bi mo ba bi a ubenya bi atu de fre number 0246 697358 0246697358 na ene wonom so eni enkomo mame ma abadwafo akwaba Pastor Julius akwaba Koko akwaba Evangelist akwaba jo ena de yatimi efunu na nani abue nti se de yawie aka na mo ebetu Pastor I think that my respect no
So abusua bia wa abusua penny to say papa ya kan dey show say kafi bedwo now ohene no so a one ne kasa no so very say onzi nyame shira no manya because se wunya asa na se wunya mpanimfo se na utie o na o say omunyina ona akwakubu aboate no o say de bia me kasa ade a wo ya asa obi a obeti ase ne bia hu se be wo din semfo wo hini mpo enti wo no do that now you want do person just say unkwa wo nyansa no aburu wo munyina so nti amane kasa ye bebre on say ade no is go say say asma kan oboa and asem bia wo kan say entra wo person ya man make sense but entro dey enti make sense we ask we da and no kwakubu ate ne problem cause asem na o kan onu anim se papa na nka we say beja pade fa and onu ahwe say dey we see asom no and say dey ase no oben na o use no as advantage and their critics has seen no now oben okay because also asem e see ahon as ye share na yahye o ti say also oben twa ntro wo ye dance so because o ri ayon ko fa na wo kan ya o dey baby o twa ntro kwa poison ya semi o dey o dey bia ne nam o dey ya see na ne man poison no ne man o ma poison no afi de wo se papa no say e bia dia poison koku no wo jira wona na wo bie koku no so na wo hu sa nkola na every bread brodo na ya poison any koku no wa so so ma no say wonom no omu I say we anadwuma na sem say pa on but na bibia say on say on that aspect no your person is also create asem de to nkola no so na e ma e make sense say it is a papa kura de na japade ama ono a odi see e de man fi say akola o person poison papa kuru die e wona no de japade ma sa kona ho person gina bo se say adwuma ne ba wo de wa kind of say kan person o se say adwuma akosi say we go what me srew ubusa abusa penny last question say ono no papa japade am say I know say o say japade o de ma wan o kwakubu ati o betan say obi o papa japade ne kokoro on fan ko mo obi ana wo expect say o fa de japade de on fan ma o ade bi wa me say kwakubu ati trust na dwi o so obi na ye yodium epia wa kwakubu trust na dwi fi say won say no o can one sentence be a you so nine o can say one sentence be a so et be nim ni pa wo you do ma won ti ment won say ade na won nkola ni di ne enya ade pa o he say be won mu abusu mu o no kura na the questions o he no won say very intelligent questions o obusa ha de akoba do ono ko won ka abusu no kura no nkomo no udie kwa gumire mesre o ewiase we yon ye beto ye be say jawako sebi japade ayi na ye pre and now that from say 6 feet am say ka kwa na wo wo ye mfa nsie wo ye mfa ka ni nya wadaka ye mfa umuram ye mfa watu so mfa so bie kura maso but the woman ye kan hwe mama me ade ba kwa mesuru pa ka brantie bi ono wo yesika na bro say na aduana ye mu ma na ade o jira wo ade ne say o say me kra di na nom na me if say wo ni o ma be brawa we say di amount na no see ya na okwasia ene o krana me di amount no aka me we so be su nyansa me ke japade de wo man kofu bi so di no a wo so be bu den no na wasa aye foforo je se onyo wo so be bu bia ene okwasia no me na de okana ma ene me je ma wan to abrabo so biem that instant na the one to be anya dabi there was so bubu abosan pasa asaya mfakwa wa timi anto so kwa biem dem pesa mkaje kwa kuru say okira na ma wudi nsam fo ayo obi di o odi o ye di obi tma he wo se odi wa bin beni aduru ho Afghanistan aduru ho bom jaba obi aso suro o me kan wasem kwa ku me say na wo ye 6 feet now that wa and so na beni odi o ma wa duro ni buhie ni nguda no akwa wo mu nyina wo asa abeye enkoda asia ya abeye enkoda na me so onu mu na akunya kwa me kwa duru aho so kwa ko je to ye bia aduru anchera kwa anchera so onko tutu ntakra ne ade ne o cheche ne o mfamra na ye oba no o che so ko piska na ko penta kana ne mbura mu oba odu ono aduru ana e ono ye de danger abo owura mu a na yese na we a yese na o na no ya wu na wu
Nana. Kwaje kwa wo no. Wonu awu. Onu di ka kokwa ya. Okwa wu ho de je nana. Oh, eti media me ma de kwaku ye ni na no. O se ya no bi ho a, be yi bi to fi say we powerful. Ebia bosum bia ebo na tidom to fi so powerful. Obuko wonya akuaba bia to dem of present of so powerful. But them person catch say powerful ni nyina ntia because asema wudi kwaku nyansa bia ni. But me sure say ebia wo bibia ebo tidom ti na wani abere no. Enti na metwe adwen sisi no. Se wo bibia obo tidom mpa kwaku ampana kuta na de ye oni wura so ho. Etu ye di obetima ye nyina wie na de close me bu nkwase a ma twetu madura ya dwuma ma sesa mpanifo esi nkonwa nyina adwene a kwaku me ka kira se sai ja pade won so won fa nko da bi enne se wo ye funu na oda ho a ye fro ade no one Ghana cedi mpo obi mfa mama just one cedi ye ba ni sika we ya fa ye senti ade fa to nsuo wo kwa honom emu bia ni wa ye ni brada ka ni wa be yo dia na se efunu kwa da ho na mama se ke nipa mu sei na oda ho yes mba cho ye tonfuru one Ghana cedi mama obi ameto me se wo na esika one Ghana de esika but ye you obi ba so ba beto just why you serious do bo bra mama impact is more important than say obey nyansafo bibiri sa mesere kwaku boaten ontie me kasa kire be boa no efiri say wiase we from ho nte woda se wo ma papa japade obi mfa expect say obi su papa japade o de be ma wo o se no ye bi sa so papa etiase wo so owu wo ye bi wo ye no hwan mu na ye bisa na ta kwa chiru buse bia no buse bia no da fa baby enya papa na ebe yi ama ye ne but o se enyansa se o be tia se papa mfa mu bia we so papa mfa ma sa on tiase na emwa no se de o papa uja de a wan fa ma na wo fa asefo no but so obi papa be wu no na ma wo ho nkola no de abere wo fa ase bra ka sha kodu ate wa ma so toa asema beto no but I say aha e ya kwa 87.9 FM on TV o say Chrome TV adawroma yankwe na ye ne okrasi ni doctor krasi doctor koko di enkomo na ye ba koko an evangelist so the one there atwa so doc Niaba mema wa ha me do so wonti abi nya do wontira wonti abi nya de wontira obi ho abewu wontira wa me ho abewu wontira da obewu wa na so abewu wonti abi nya do ma ye nya ka sisem wontira Rade uba di ni aje keke say ja obi so obi na hono se owo wonti wo obi nya de obi ho nya de oh dabi wonti obi ho nya de ubewu nka obi a trasi mpie apem de ankeye na so de abekọ ni nyina mu no na awie ye de ntia piesie ma romanfo merewafo aka chiro mu se enome de bakrasi asumwie enka romanfo merewafo nyina sunsun enka nso reko heba mesa aduro we efri kodwo reko royal company limited ye de aduro a ya tunu din reko heba mesa abadwa so we ni akurasi aduro na mo hwe kwai no apia bonten ba bia wonam bia wo de bisabisa na okotu bi na bi wo ha tododo si wo na eno so kra afina siga so a yegusu aye no no a enu nti de apie no ukona konya bia to bi si wo reko heba mesa we ye makurasi aduro pa mayi apie na pressure for enko na ase asole ensi rozo ma me pa fi se mo abre pressure duro nom amanfo osun ebia no pressure duro 10 years 15 years na afena sun biaba se wonum wreku heba mesa eka waduro ho a ma pressure no enko so bi akoma ebo ntententem kakra bi no abre maame obesole afra wontuma akwa ahomache sole eye wreku heba mesa na nenum so nya ya ma to mi buase aye no etiti ho nsa no nti wonum a efeni peduanim akwa ne nyinem de wontimi nya bia wutimi ye na we ni aduru aba wonum a wutimi da obi a wutimi da bia nso nya somdue na sisiyalefo boduru ni wo pejade ambo Yesu din wo twa nkontomo akora bo Yesu din tie waduru ni we towre ko heba mesa nanom mo a meka sei wo de koko titi wo koko hawo wonum wre ko heba mesa pe ai na somdue aba wo ba ebeka 4 days amonya menses no wre ko heba mesa menses bia eba na adomada so kran ne bejai ebi so nyonko na de ahia wo
to wa woman system etiti wo bia wo so wo pe wereko heba mesa aka okurasi ne aduro na wonum sa aduro we ya wo mesisi nyina ebefuro kama anu bu ha na funu emu adududu wo de frase no wereko heba mesa kakra bibia be yedin anu nti pressure fo no mbie na sisiale fo no mbie mo nso a emema ebo numere no nan a na mani aha mo nti nkofie mo ntie wo de ebo afuna ma mienu anu an no ebo numere 4 ebo 5 na no wereko heba mesa na de du fi a to tintinka nia mienu wono wa nia mienu no na ho so we no ebo apa eye wereko heba mesa emfa nche no won ma wi nia tintinka mienu nkoda kwa da bi toka enu nti wereko heba mesa no me di abase ba mai akagina mudie pa se be ya wonya mobo na de wo ye nyina chi ne enye de hia ni asemba kwa ne ka ebufu a kire be mai yan se nye de hia ni se be ma kofie na wo ye ka kire se an yibanku ni mienu sa nkwa ya wagyawo na hu na hu ye yibanku mienu sa nkwa enam ne nkwa de ya jankura ni bia wagyawo wie enu nti so be se anopa wo ba wo tu hu anopa no nso asana wa kwadwuma no wereko heba mesa emo sebi na nkwa no wajabi na de wagya na kwa do se de enimire wudi ye no onim de obetumi aye ma ye duru na mema se wo fantim ka na ema emonyem so grosto bia ebe wo no ukwa abenya wereko heba mesa ni bi ato ebia won kan okay si grosto ni eduro no de eduro ho ma so de se eduro nkran ho hello heba okay si grosto ho ebu opa trap of Judah enso ewo kaso a old Old Market hwa Kumasi station ho kaso afọ mo nko ho no ho nso mo benya bi ato tabi ono so ewo okansi grocery ni nyina o na ho abi se okurasi ni edun bi ade ato na ebebo Kumasi fo Freddy Mens heba Kumasi obenya rekun ebi ato afa Misty heba ewo emurom obenya bi ato Kodnak ewo emurom obenya bi ato anna Almighty Dani heba one de wagya boso woton pa eno so ewo murom ha ni nyina mu a adum Promise heba oyire pa FM dan kese no ho okwa abenya bi atu anya bi ato afa Sam enko KJT agetere ono tunton wereko heba misani bi ebia wo abrepo junction Ams heba ono so agya boso a o tuton eton no makoma pa ni nyina mu no na Kodnak enso wo Iceland Kodnak de Collins no wagye abomu a Iceland ho wo tu ni wo ton ewo Kodnak ho no ma chese no so aye ni kasem pa kwakwamwa ewo kede wo se wo ton no na to wereko heba misa indikadefo nyina enko kwakua amwa ho no Ernestawia heba dunkwa Sicilia maternity ho ho so wagye ato so no so dunkwa nyina wona surprise ewo ho no ti Ernestawia edo se won so dunkwa wagye a o surprise ewo ho no obuase eye smart heba obuase otonton wereko heba misa esiama fo no ene de odelo nso agye surprise ewo ankobra wesura bank ha eno nso ukọ ha obenya bi ato enya bi atu agree mayam obi bia o person ho to tentem na sunyan eye cap heba sunyan oni nimde FM ana ye hwani mu nti sunyafo nyina ukọ cap heba ho a obenya bi atu enya bi ato Green Light Pharmacy otonton wereko heba misa ho nso ebuso ewo honum anu nti uwo esiremu a Bolga Eye of God Pharmacy otonton wereko heba misa misi aduroi ya to apeti kura wosu bia wo frame a ne ma to se kwa ha ubenya bi ato uyo oba wo bre wo nsebu nunum bi wo sisiale nunum bi pressure ne nam 170 180 140 nunum wereko heba misa number abetim dia frame enie 0248 67 22 71 wa opebi atu aton opebi anom 0248 67 22 71 ha wo mankasimu a trap B mankasimu run about ha Roman hospital no ubenya bi atu enya bi ato ewo honom pa ana fei Cape Coast for us mutira ye yo become pharmacy ono so ewo Cape Coast behind Central Mosque honso benya bi ato Angel Herba for so ewo kansi omo so agi omo so to ama me pa ewo honom si ba bia wo pa bi atu wo pa bi ato no frɛ me a eno so ubenya bi ato pa ma me so hu say yes okurasi ni doctor me de adura ye frɛ no wereko heba misa aba ama obia se adura die for na esapon ewo konongo wona agiabo so konongo for na ni asapon se ni esapon omunyina ewo konongo ha omo so eton anti akobam oni de enkokọ pa no de wo
na enkokɔ no duru a Central Market hɔ a Auntie Akoma m say o pɛ no maako naka wɔ hakora na munkotu mfiri Auntie Akoma hɔnom na ɛmoa mo medure me dia ba sɛ pressure fo nom na ahoɔden mmra sisiyareyɛfoɔ nom na ahoɔdenfoɔ mmra mo mɛma no so mo nunum bi wanya infection pa na cha nunum bi afi ulcer ɛma woyam yɛ woyam tete ulcer de akyɛ no wonum wurako heba mesa no a edu akagina ma yafuru mu dwono fom wutimi tibidi no nsuo awi dompe afifim na ɛyɛ wurako heba mesa yɛ frɛ no okurasini aduro baabi abɛkɔ bia yɛ abodin na ɛmoa me paa mamwɔ ba de kɛse nso ebi aduru hɔ paa hɔ nso kɔ a benya bi atɔ asuofia ebi wɔ hɔ enti baabi a wo bia wo pɛsɛ wonya wurako ni bi tɔ de sesi ade nyame adom ya tre nkwabam na esija so a ehuru ni ebubu kese ɛyɛ kurase aduro ɛno nti wurako heba me sɛ maame bi wɔ pressure na wato bi ama no o papa wo soa bi wanom pressure aduro mfie miensa da bia kyɛkɛ wɔ soro me hyɛ wo bɔ sɛ wurako heba me sa aba ebedu akagina mu munso am koko tuatu amoto a ɛha mo no wonu wurako heba me sa penzen koko ni na progu ama ho atɔ wo yɛ bɛma emu omre yɛ tena so a na kyia no kon yɛ de so ano a na ko mabu he bra de wo yɛ no ho senya ko homa na anim bɔ na wankasa no wonim bɛti bɔ anke ya bɔ ngalat nanso akwa de baako yesu na kansa akwa de baako bɔ modin anu wurako heba me sa enumre na wo de bɛ yɛ adwuma kwa tentini nyina na fe ohu atɔ afi me de anu wie no yɛ wɔ yɛ clinic ya yɛ clinic ne de obreman ɛhɔ ne etua wɔn na no wi tramol apatasi jot koke uro no ɛne de opɛ bi na afrɛ me a me package maka de brɛ enti mo amoma ɛne modɔfo bi ɛno wi ne tramol ne nyinaa no mo hwehwɛ okurase ni doctor no wɔn fɛ duro ɛmaka mrɛ ana diabetes yɛ duro ne mpi abɔnten ɛne de me fam pie ɛne de wɔ me clinic hɔ wa diabetes biala type 1 type 2 numbness anxiety treat a with the duro maka de abrɛ awoduro de maka bro afi low sperm count de maka ne brɛ wɔ ne nyinaa mu no frɛ me ne kofa ba ya matena kurase akyɛ ne manya duro number no ɛyɛ 0248 67 22 71 0248 67 22 71 0244 47 00 67 0244 47 00 67 so ba clinic hɔ a ɛyɛ dwala kwesi miminda yɛ wɔ breman pentecost fo aso da ho wo so pɛ fie atro gate nanim thank you jesus okay wa wo pɛ wie me package ni bibia di wa do pɛ so wo de yɛ no wie me okay ɛno de yɛ fɛ di makagina mu right ɛde bo so ba ko na enom ɛyɛ memma nkoa na enom okay ɛno so mpia abɔnten wie me no ɛwɔ clinic hɔ okay yɛmo number ni bi na me sɔre na wo time de yɛ apranam okay isini kura yɛ de 0248 67 22 71 0248 67 22 71 0244 47 00 67 adroi ana maka ho asema kyerɛ no okay mo amoda de so no boko hɔ a bonya bi ato nyame insha papa Akoma 87.9 FM Onia TV will say Chrome TV Akoma mo Nsem dwumadi no ekwe na ejapadie ɛyɛ deɛ wo ba ya wo bɛyɛ ɛna wo di gya wachiri mma enti ofa asie deɛ wo di asie o wo di asie no yedi na bi ka na yɛ de ama wo na mmom sɛ ɛgya ne wo hɔ na wo mma a ɔmo na di asie no yɛntimi nkukuru mfiri hɔ mma enti nkane no yɛto yɛ papa mu ɛpono a odi a na wagya yaseɛ na yɛ yakɔfa adi wo ntumi mfiri wo papa fie ana wo maame fie mefa aseɛ ne nkodi enti sɛ wo nte aseɛ de a ɛno no enti sɛ wo wɔfa na wo mma de a wo ntumi nkɔfa na aduane ase nni na wo mma de a ɛne ɔfa aseɛ yi ɛno de yɛyɛ de ya yɛbɛtumi de ahyɛ wo nsɛm na mmom saa mmere yi die
media we kra wani abre hu yi wo so wontumi mfa fie we emfa wo ma wo ha wo yere kwa wo yere na wo be ha no daachi bia wo be ma wo yere ene wo ma asu efri se de wo de wusika ewura mu no wo ne wo yere mo bre ho no enye mo dia enkwala ne doso so wo ne we kra na nyama nso ne one ne ba we mpo ne nyama nso omo aka na ebe kakra wo mu nyina be piepie aba enti mesrew empirimu akoma wenya mi wura nsuase apie wenya me kwobosom we ho wenya asase we yesisu enye ye mesrew hwe abusua nyina ni wo mu omu nyina hunu se eye nkola no omu agapade enti memfa bibi nwra bra so nkata so unsensem wo kan nyina yetie unsem ni nyina eya mesi ada yakoi oda dwene nsem bi ho ansa no obeyi ano because asem bi okra nka ise se unyi ano kra fi se ye hunu ni tiri ne kon wo se kofa ha wo ni bi kra asa abeka wo de ho enti nka nsem bi wa ye hunu ni tiri ne kon anka we kra mpo so de anka nkrai we na ye behema panyini wo ba na de ono no nyame adom wagina yie enti ono no we ho no anye na asem anka we no kra no se wo ne titi na pamu a obetumi ama ofa na wo be ne papa obetumi ama wanya ba bia yede atena na so se de wusini ni yi enti beda na ane netimi atena enti mesra obra mesra wo medi nyankopon sra wo obema wo yere ene wo mma asu ba bia wudi wusika ehye na emmoa mesra wo pasase bi toye anka wunya akota proto yi bi kura wo ho a anka wetumi ahyehye na wo so wo de ama wo mma daachi wo ma edie na omo so etimi atena se na omo adidi amen na omo asoma ye de adwo wo mo na de wo piri hu ya ye edie obie ni ho obetwe ama wo sa abusua panyin so baaye obaaye na ose abusua se omo nsa ankotena se ye twa wo mo asem wo edie ba bia wo de beko bia no bim di atwura hyase nti wuntumi mfa asem we nko ba bia se wo kwa akodifo nti abusua nko no mo kotena se na de omo koka no omo nka ma ye hunu se ye nkola no etumi ba ebeje wo mo ade na asumdue nye de embra na nye saade a na mo bebre aloyafo bebre ni abre wa asem we hu wo mo gie adie ne kama amaye nti omo kotena se na se de asumdue se de si ba no ye famra ne ye fametu atiefu anim se sei na asem na ye de akwakosi na wutwi mutan so de ya yeso ye betwe amanate evangelist the muta of the mutters ni agro ibe sonne if you to abodo agro ya do wa wo se fia wo do asem fa ha ho enche no anya resource enche no anya resource na wa hwane eja wo po bi eja pade kwaku buati nyansa nyansa pa yenton ye ton a nka menyin se de wuye nka wunya sika kran ka de betobi ko ensanda tumi ewom edasu kuramu besi ne da bia me ka kire masafo me say se odu ho betu nyame asem so eye chance odu ho betu adiye ne nkomhye tumi ekwa nyame asem no wose dia wo pa de anya na wanya no kwampapa so ebi na kwaku buati pedan adam na da atwo de amane mba ba kwaku buati kwan na wo fa so no wanya no kwampapa so kwaku tresem se wo be yete se akokore dia wo bu ni ndamu wa chabu mienu so wo na 100 a wotimi a waste 50 adi adam kosua anya ne dia kwaku buati bible say actually wo be ye kwasia eno na eba no na obedu ba na mebusa nso aka o se kwasia hu so tore ben na o de na funu hinta enti abusua na eba be hia kwaku ehunu nyansa na fa wa funu hinta enye sa so tore oba gie no na kaka bensam na wo ya ne sakra e de we nyansa nim ni jimi nkwanti wo gura nsua se koba kra bedifo kwaku se beye ne kura wa we entimi nkoma
mama nyame asem kuro ya ase abrantie de ma bi ye no waye no say ya papa wu no amfa japade no ye ntra ho ma mo mfa da na me pen statement bi me be osesa me je na me di mami nyan kito na me wu a me pe nyame beta akola we chi nyame asem betu nyina no na me first say wo fa asem na wo de ye adwuma onyame pe de obefa na asem de adwuma na wata na chi ezugo what ye wo fa wie wo fa soro wo fa asase ase nyame ta na chi na na asem etwa sa wo ba yeri nyama ni nyina ewuna na mo koso ama no be chia ma no be chia wo koso anu achia wo kura wo kromfo anu anchia obi a ne dia eno na no be chia wo kromfo wo ko wia timi abawro papa dem akofa dan papers kwaku criminal offenses ba na wo ye nsa no woni wo sister na no ye friend bisa no a han na mini mo hwe me besa me de wo be me nya atwem wo so akotena so dem ye fascinator che wo sorry akotena so dem nya atwem wo ju obi enkwala japade fi won sam e de ma unya be ma wa bra wo to papa de mu obi no be pre sister mo mama ni na ho mama ni na ho na se akola nyanyame akwan so na odi afa eno so wo fa mfichie ba bi no akosen board e wo be du obi awo so be tew bibi wo ba bi udru fe bi ni panyina ase ahye enya hwe se ye ade ye dia na wudi nyansa kwan nche ene ye nso ye mfa nche obi se wodi ko nyankopon ho a e be che wa ye sa anu yankwanta bodanfo wo so ru asem je nyame odi ma no oni ma ontem so etu ono ba bi ode be fa obi nso so wonim nyame a waje na di se wodi hye ni nsa obetimi aye ebi na kola ya ye etu ko wati hunu nyansa na so to na e ba no dane wa furufuru ho anya sa ya nyum metadi se onyum bia yeto oso bonifo ye ntem hunu nyansa men twen da foforo be ye na musu ato ansa na ade ache kwaku dem di jaw no dia di jaw no me da se yenkwa homa ne so na ye ne ye chiefon so enkodi enkomo 03 2249803 0243114497 0322498035 and 0243114497 and yate wofanka yate de wabrochire nka ye wie na fe yeto ho na monsumas ne wie a yasaya ba odi ne ba bi akasa free Bakosi mo adwuma po sebampom adwuma pa da wase papa pa kujira amecha ibajare swati na chi wate ibajare swati wate yenkwa sebampom ye bra ni Now, the first man from the audio said, "Oh, who can say, yes, who can say? What do you do with all of the family? I don't know. Who knows what I hear? Yes, no, of course, the next year, the question, the kind of follow the also, the conqueror, but it's your papa. Yamisha, there be our conqueror, there be our what and crackam. Hello, we didn't baby Agasa. Mama, cause your papa. Original papa. Opposing us to get down and come back and say, I beg your phone, I beg your papa, and a car at us to see the gram. Ebam. And I'm a boss. For this one, okay. You know, him. And you are the phone in cook for you. Not so much aquatic. This is who you will have papa. In your contact, oh, if you know, I mean, I don't know the same day. When you say you are 7 years, then you are going to your friends. That is never catch them. And when you don't cut you, but then a better, when you are in my okay, that be any brain away, and I beg you know what. And claim him, and you go then I am a woman is off. I will take a part of the matter you. Now, what's your bra? What the bra? About the Nigeria, because you can get about the for Japan and Japan. No more brano. Keep them in Sano. Ebuson in Casa. You see, some Casa and Casa. There's a Japan, one Pamano. Oh, I am not from. Let us say. I mean, and sharp, Papa Pamedo. Oh, Kafra. Miana, me, yeah. We didn't baby Akasa free. Yes, I'm going to from a couple of my home. Okay, bench by young. No, some people know which are from production team for new good mapa, and I think people know. They are history. That if you're from a
I'm actually supporting Yami insha papa pamini abema. Udi ni baby akasa free. Eba chobe itie wo ho na de ka ma ya de. Udi ni baby akasa free. Hello, udi ni baby akasa free. Hello. Udi ni baby akasa free. Good afternoon, ma. Good afternoon, Papa. Yankwa. I am Raman. You have to defend it. Oh, now then I'll come to the president of Papa and I'll put the party. At day. Yes, Marco, if I knew, if I ain't the Indian and if I knew. I was someone to cry. Nyame onsha papa ene onso wadwenkyira wo de aba Josie fashion ono na ahimata masse bomb so ne meet me the sport na edi hwe ne mu odi ne ba bi akasa free me the time we can pass it papa yo boy no there on can have you sir I'm you because I will give up a day there to imagine it if you go and okay bye me da se papa nyame nsha odi ne ba bi akasa free hello odi ne ba bi akasa free hello odi ne ba bi akasa free I'm catching the free e ma yankwa hello because I'm free hello because I'm free because I'm free any day koku ya ki bi kan ya senki echi me da se waka de obeka wie wasanki echi no menim se wutie me mesem fra mundum mu tv na monjum volume no odi ne ba bi akasa free Mpacho free poku krumbichi mpacho ya mpacho brana dia wo ye nenye enye kra nti obeja onyai mpacho ye die jade ye ni ofase de ndi etwam nti onyai na emwa no brana won kwa asase ne so na no bia nchia yesu nyame otiase de bibia na obetima ye no nyame onsha papa ene wadwenkyira wo de aba me mfa de otwato wodi ne ba bi akasa free hello wodi ne ba bi akasa free me kaseti Emmanuel me kaseti Winiba yetio me kaseti Winiba me di Emmanuel papa me da se papa why enka me ma last chance wodi ne ba bi akasa free kajo your family prince me kaseti kaswa prince yanko Marcus abanti anukukunu najusa kura those times no ka say you do of ade monno me papedi anu ma owo kwa obebobra no wa ija papedi so no wa ka say you ja member ma wo ho a ma tunu invitation o me ja wona me da nyama na ma awo fase papedi anu mo ni nyansa obi san kwa siasem we me da se aha ne yede mu AC Josie na ahye matade awie yi me di dwumadie ya bra kuma se bom so ne meet me the sport edi hwe ne mu frɛ no anase WhatsApp 0243 0243 433 465 0243 433 465 nani Josie ne nkomo na oniema no bepempa bibia ma aka ma shize waye makeup wa ma me rig edi ahye kuma se sport stadium on Unity Oil edi hwe ne mu freshies WhatsApp no kotori ho ma oba no nkosua adwuma ho work and pay bra na yebeje oni ene wa adwuma 0249155776 0249155776 medin ede Marcos dwumede ne Akoma Nsem nyame ya adom ocha ye fiada boja ye yebesan atena sibiem sports is up next